Atrasia, the woman who said the Mampong, Nabakwasem, nya di Mampong, baby o mufri, o me abusuan bay, and ohina, odi akotene, ama Mamponya di brese, empo serana, Asanti ni wa Mampohina says or her chino. At the end of this had any buy, Nana Trasia, you may have for a support her for you now, the tia, a Mampohini, say a year, Nana say to another Santini, Mampohina and her chino, Nana Trasia, but my have for one who did tia, Santini, one Mampohini, and a her society. Sabre aya da sibe osebosu ana sabe ya babedu aya Mampong manhene na ya kase Mampo Asante Mampong aya tete abakwasemu ebra ansa na Asante benyanka bomu Asante nyanka bomu wiye aya na Asante Mampong hene sabre Asante nyanka bomu hena no takonya so aya na bo hene ntiu odi akotene pa wo bra Asante nyanka bomu Asante ko edi kan na bo hene ntiu ko bi Asante hene Asante ko etosu mienu e ko danchira mem abra Asante nyanka bomu wiye eye na nabo anya na ntua na ote Mampo akonwa so ono esase na se etu odi kan na wokoko ni bi enye yenti na nabo anya na ntuo na yi ne ho maaye ade ma Asante man na nabo anya na ntuo da ti ne ho si wo se ekon no me ko bi enye na se etu ko bi enye ye nti me na nabo anya na ntuo me de me sese mbo se medi dana ne medi dom na nim medi sere nim na makọ de chamem na yakọ kokko akwa Asante man si wo enu nti eye nse na ho ma na bo anya na ntuo ka se amete dia ene efiri na de kro Asante ni wa na nabo anya nti onu mom na be hwe chiti beti na ye kasa yi wo hini bia wote Mampo akonwa so bia eye enne eye da se bla osebo so te akonwa so yi se na se to abebi o ni ho a eye na se da se bla osebo so te akonwa so onu na hwe chiti efri na wo anya nti na wote Asante Mampo akonwa so ebra Asante kwada nchira kon anu nti eye Mampo hina wote akonwa so na manom ade abusuafo mo hwe nyansapo akasa fidie Mampo hene wonya henketwa efize ohini a Asante hini ni ho a wona hwe akire die wonya henketwa kura efri na se etu odi kan abre so na sade ne da ho ebepem ne ya edi kasei eti ne eye na da sebre osebo su ekira ko ono ne di dom nanim ono di dom nanim ade ko da ekira mem ono ne di dom nanim ade ko da ekira mem ebra na Asante ko ekon a na toso mienu na emu odin no bia se sa kon wadie enye mre ma Asante fi se sabre no na ntim jakale obi a ona nkuro bebre no odi wo so odi Asante so Asante ne le kokono aprefa ahodie ani ti sa wo hene na se wo hene wote akonwa so na se to odi kan wontimi nkobi na se wo hene wode ne ho maa se wo no ana betima di animu no odi akokyere se Mampo akonwa anya akonya ketwa no ana awonto ato so besi nne ya ye kase yi na se Asante ni ho a wo ye wo hene a wo hwe kire besi nne amamre no wo ho frititi anti nyansa po ahwefo yesi ya mama sudi beti wa ha bia
Butoko hene wɔ hɔ. Wakasa ma atɔ sum paa. Na so nsam fa a ɔkaeɛ no. Na ifa no be mu a. Afamase. Ɛkwan fa ɔbɔbɔdi nyinaa me ne wɔn a ne kɔɛ ne gyina awia mu. Enkanka baabi a yɛnsuo na nanom nsuo papa ifire no. Me ne wɔn ne kɔɛ. Yɛkye me si me foro. Afidie tententen. Me kai me foro no. Na me tia me da me no di machi. Wɔsi ubetimi bridge so ne ade nyina. Wɔn aba me na wɔn adi nkɔmɔ. Na sɛ me nim sɛ me na wɔn di nkɔmɔ nyina no. Politicians yɛtenkana ɛne yɛte kumase ne yɛsa ate mampɔn no. Wɔn asa atwe kɛtɛ de firi me n'ase. Wei na kyerɛ sɛ bi na nabuto buhine. Wa waka committee ehia paa no sɛ me de ama wo na ate so sɛ chairman. Anya sase nko na ɛsɛ ɔhwɛ so. Akwa so ne ɛkwan ne nneɛma ne ade nyina. Ɛka ho. BBC sa anua no mamente ni wokumase suma santeman no otumfuo. Any National House, na me kwa buying committee, Judicial Council, there. Mamente. Mampong, any mampong. Mubom dina mo frem say, mampong hine. Yam frem Judicial Council hine. They say last commission, yam from last commission hine wagana. Politicians are nezi musuro womu. Watch out if you say PTP no ko. Say nya nine. Ni asan di bia ka una ese nwotwe no ko. Yɛde na prep college na kwa me nkroma ba wɔkɔ mia me brɔbo classmate ni fi class 1 1945 odi ewu kofo wɔba wɔkɔ mampa konya ɛkɔ mentini yie mampa konya ɛkɔ saa na mi wura sikaja kɛse so ɛkɔ enti BBC sa mo mamente minim sa bridge ne ba na wa yɛ awie Kofsa bridge na no fiti asye so woyo no. Emra esi ye no. Na me wo upper 6 1960. Ache na aseye. Contractor mi kwa wo twa nsuo no mprenu. Wo twa mu. Wo gina bonkum no woyo. Ye gina akohwe ne ani age. Nsuo so asabe edi gina atene na ekọ ye dam no mu no river no munim. Minim watena ase ahyehyɛ mra dada. Yati committee nananom keka ho. Yensu obesi na yempene mo bia emfiri nkran na so omfiri China na so omfiri Bontuku mai ba ye galamse ye nyina ate agina na father ne nsuo no minti ne mo ho na me ntwe ni yie BBC ama mo fansi ye me sha ubo akwa no a yenye ni yie ase na hade ene nsuo mu de no water works no me ne mo a na ebesi so ne akonkran wo bume wo pemasem efi ni amesoso bi ye ma no na efi se ni amekanfo no wotu wote wo kura me yo ma no enti me de kotu na nim se sa ade a opere so ma me ye be yo ye no ya twa so ye nyoy ye be ko na mo mante a me de ma hunu ni pe ba akofo enti ekwan mi enu a wo boso no ye mfa ndi agro nkotoje bia me ho odene metimi abu amamo ya nya enyefe aya nimguase yie ama me se kra fem ensuo de emfa ni agro anunti bronyan ye wiye pe kame na broni si new year ni asiso baby e wo bia ye beko afi foforo bedu sesebra ha na sa akwan mi enu nyina na ya awie ano ne bota me no ane na nanom aka ye de betu yanim ni yatimi ayo me ma me nete ho no ana me ka sese ya wo realo prefi nkran ne baaye na sa akra nkran bibia si ne masoma na wontimi nkwa ana wo wa akoko duro na wonimi nyansa ana na no soso ate nanso kan kwasasem chende ya ne me bo mani chire na obeyi wo a enti na Butoku hine wonu wadehye
Bibi ebe yo bia munim me. Ene me maame. Ye de na nanom dini na eyo. Mwa so mo kosebe sebe mo na nanom nkonwa da mu a. Masere mo mungunsa, mo fanta machi. Bibi ebe kwa kobusa bia na ye twen na atobi. Na kutaye ne ye de aba. Ti ne dama koma so de ensem wa kan na mamwira ho. Afi ba ko beba aburo nya bere beba biom. Ne ye nyina ne yetima bie kwan no. Me ti mu biom. Minim se MCE obaboa yen. Tesi aban asafo ano so ye de na ba no. Wono a wonim adekoronti e ba ya ne nsaka aye. Me wo fa ase ne te ha no wa na ama no. Wa bre wa ko ne ya san abo na aban so biom wa ba no. MP so wono aso nim dada e kina oba beda mase. Asema mka kira aban ni se mampoma mu ha meti se mu wo deputy minister any minister na misha papa ara mponsa emre so ne yete ampa so o mampanyini odibu amaye ene ya MP ya danom deputy minister ye nwie ya pa minister no amu o mampom wa ha yensa beka we yensa nka we a nananom wa di atun so me ba ye nyan kokora na mfa ye dabi adisi ya babunu a ye ho odene ba bia mesoma ye bia ye nan ya ni kora mebusa me kapre anasa patrosika ne yasim ne ekọ ne de medini ene metumi ne akopa chew na ade na ba na ye enu nti ye nyina be kan bom sa kwan mi enu de ansa na bo nya baba bi na hye ye yere ho yetimi ye ni ye enti madehye ya na botoku hina bobọ so no minyini muda anyesa sebe na nimbogu yase me mana nim ngu yase ye nyina ya beko akoye nim MC wado wo na o ye beso ni sisi ni de nako enu nti mampo man me be sori na madi mi hinachi me ko bie pe manual besi so no makofie nkrata bibiri mi de abaesem tworo nanso na no nche se mukọ afekura na ban ene dance ni nyina no ebe so wa ha meja ha mamo na mo ya museki ya wish kakra wa ha na ayefe anunti besore pe na chese sebe kaku makramo basofo mpanifuo ene ni abroni kan se dignitaries amwa ba mo be after me na na echi otoku hinachi me da mu nyina ase se mo di bua ma no na mo di bua ma na mo aba te me da mo ase pi yo